Ebusuafo ye mamu nyina akwa ba ye modofo pa efe agimfo abiem ye hia enne ye da edi kan wa ha ye ma wakwa ba enne ye wa woda ye ma wo awoda pa on ye free kesi yisu yi ade ba kwa ye ye pesa wo beka ye ho na ye tutututu ye ho fo eye niema biesa ewo free kesi yisu ni edi kan ye hu ye ho ni ye pese ye hu ye hu ni pesu ne ban ayeye ye toso ye bien ye pese ye tumpon sense ne ayete enra no afa ye hyehyehye ye hu kuran na ye de niema ba ko abien bi tutututu kwan mu ma wo dwendwene ho de kɔ adwendwene mu efise mpanyinifo se sumi ma adwene eni nti wo kɔda na wa dwendwendwendwene ho ahwɛ se ne ayeka no sa wo de ka wa abrabɔ ho a ebeboa wana wanga wa subscribe nyinara medamo ase ye daso enyin ye gusu nyin inti se won subscribe ya ye pa chopi subscribe my na ma ye nte wonka ewo niema bi a wo hwa ye de ka ye ndwumadi hu a ye betumpo abusuafo ye mamu nyina akwa aba ewie ene se mo mote ye nka na ne aye ka ne se eye emiatan obiatan da ye ba bedi kwasi da ebe ye pese ye ma ye nanom nyinara etese ye ni so wondodo me fa akonya we hu na ya hwe emiatan ahoro wa ye wo ene ba bi a ye wo ewo ya abrabo ye mu ni edi kan no se wo na enka wo ho sabre ya ye mfa sima ba ko abien bi e na ye nye kom ni en kai kai wo yo ya mamu nyina akwa ba biem me na jaw ye ho beye enfie bien ni na da biara ni wa etwamu a me mo me na din me bo ni din ma me so na ho dai no re ka kire mi se me nya ni din bo na me ma na so nkwa didi no ye na pa o ye na pa ni amete biara ejina me na ekuye si bia so o ye na onu ankasa wanya na enti osi na adwene pi se o ma ne ma emre se ne ono obre no na se wo ye me na ekuye si bia ba na se wo nko school a obefa kunwe di wa chi se obekwa kwatena school dan mu ho na watena ne nan so na wa ko school na man eni nti mra ye nyin no na ye se ye ko school amaye na oh man na ye do say school na ngasa ye kwa amaye ho etore bi na ye se ye didi a o se bra be didi mam ye se yo na ya tena se o se fa wo nansi me so me nan ano ne ye nan asi ono so nan ano na otete wadu amaye o se odi udi ni nyina nsami amede me nan asi wo nan ano na beba me yam ne ye ni eje ye di afa ye be didi be wie na ye afuru ayema ye nti ase na oda form na pahina no benya na pahina no benya se wona ti ase a se wona ti ase a ma wani nson freno nya wa ye obiara pato nchen na freno efisa ade ma owu ye yawo pi ene se eye nyina se ye wo mere nti o china me fre afie yi besi me kwakwasra me maame
afi obehun na wanya ahomatrofo mfrɛ sɛ wo na aka baabi ɛhɔ na mo wuni ya owu timisi abere biara na emom sɛ wo na enya mfinhyia aduoson a ɛne achi a kan hu sɛ ɔbɔ adeɛ ɔrema wo mere menya ansa na ya ansa frɛ wo na enya ade nyina ne ska efi sɛ so owu esi abusua mu a afei ni awo kaya ne ni onipa no ni ono wo ye ni amokan serewa mo serewe edidi amudidi eno na wo kai ni aka nyina ye eyen kai eninti Mother's Day se wona eni atiasefo asase yesu ya ye kai won ada ye da won ase wo dosoro nko a wo de adoyen wo mue biara wo de boayen wo afutu biara wo de maayen ye ni so won dodo afei na ye du awofo na sesei wo man a wo se wo maame emfi mu ye na maame te ase a na se bi a wo maame atia wo na nsopo bia ewo asem bi mu a mesra wo manenko na friend na hyeni nkuran na fa ne bone chen efise mere ye ndi nkaso won a wo na won afei na wo renyan mo franketo anso nya mekane se so wo mu ye na nya mere ma won na tie won na tutu won na mo nsi ye emra na ye nyin no na sabre na ye kese ye de akura ase na ekekere mofra ene emi atan bi makwan ma won kan won ba asem na me kai se mra na mi swan na me ha wadwene kakra na se mi pue a obi ti me kyerem etwu manim se mi kese obi twu manim a me nkese ode ne nsa na etwu manim na emom oka asem kyerem se enye akua esie bi aba na mi se yew o se na wo ye wo ho za mi se yew mebo ma me amane ehwa na se wabetin akunkon a na aba fom ansa na medu fie na ya afra me na aka kyerem na minim pefe se medu fie nso aye behwe me aguso menya ohwe ba ko ya bi metu me ho fo se afie agemfo a se me kwa abonten a menkodi atuturu asam episode bi nim nipa su ya meye ene nea me ma mete ne sanya me papa te nti se asuban esese wosesamam nti wosesan benne emi atan ye makwan obi nka ye ma asam wonkwa wontime ntetew abofra meka ntetewe menkase yen abofra nsonsone didam se emi atan bebre enyan mofra meka ntetewe ntetewe a yedi wura ye mu a enne yesen wo babia no enye ne na nami hu enye no na ye hu yo momi ye ntetewe ye ma na obi hu bibi wo ba ho na oka kire wa je na tie no wa so pam efise so sey a ode beba ofi na obebi sani so ode ba mi fie ye masam ana eye masam efise mpanyinifu se seka aniwa na aka hwene ye yoman ye abusua ni awoyen ebetimi ahaw me ni amenso me babayen ebetimi ahaw nti ye futu ni yetutu ye ho so obi hu bibi wo ba ho no ka kire wa eno nkire se wo obia tan na wo yen etosin na emom frade aya wo ye ne ma ahoro bebre ya ye dwene ho aye nte ase wodu abonten a esunu wonsu ne wonban na wo fie nsu yesunu wonsu ne woban nti se wo ma ho kwan na obi etie wo ba sa suben bi woni mu a abofra na odwene ho no yifi ni mu ye nyina ye bugabo ye ho se wo ye obia tan obia na se wo rehwehwe awo na won so nya ye kan watimi ate ase bi na wate mofra su wo wufi
ene wasuma enne emia ye wo wiase nyina emra yere kese happy Mother's Day no ye de sa hoden ni nyina ebrewo so twere ampo Nyankopon ohun mobo no ma wo yam enore srade na wonso timi fafuru na tse na nyatema na hunia yenso ye kan bi efise nye nipa nyina ana ewo won hyehye ne won krabia mu se wo mewo enumpo no se no enya akwanya mawa mofra bebere wo wa wo hia enna ewo wan abrabom enna yeridi emia awode ya yefre no Happy Mother's Day yeda mia tanga wo boya yen ama yete sane ayete yen nanom a wampa ba ewo yen ntetewi mu yen nanom a wo hye yen kuran yen nanom a wo bompai ma yen fiti anopa kosi endwofa na yen mere ye mumpo wo hubotai a yewo ewo ya abrabom enanom a wotena se ebo numie ahomachi numie a wotwen wo ma efise wo ma apue na wo maaye enanom a wosuso wonenamu sane ebeya wo ma ho behe ha won ene ye bo ye mu ase ma munyinara ye damase enna nufuru tabarabafo ya modemu nufuto ho ma yenye yenya binomai na enne modema de jew ne momre nso ato ho amayen na modema ntetewo ye guye mu e kire yen etiatia yen yedamase Happy Mother's Day enanom mu amote ase mu amotwamuko mu amore hwehwawo obo ade nyamadom ye hyirehire mu nyina Onyankopon onto nanimu nkyerebo yedamase onhyemoden omamoso na mmiri biara no se ye hia afutua ye ni atomanim na modene emunim adom ye na yen omanyi asipi asita Happy Mother's Day yedamase